Busa da Lumba kura phone wo hene. Lumba phone. Ni jemi mi aneda. Na hu mi mi an. Ene ne kasa 3 days no hu. Na sa akwa na busua se. Phone de omo mekisi o se omo beje phone no. Ni sa na abroma phone no kura no sabe do omo bra kura no. Do omo bra kura be ne sa. Abusanfo ye mamu nyina akwa ba emba Nyansapo TV so. Kesse Nyansapo a na waje me so se ye sane ne badwe ma kwan so. Ene so ye de ehia obo adada roma. Wama ye nyina nkwa ye mfa sedama no. Na me ma wakwa abasoro nkokora. Me sew so be subscribe to channel no. Obe like obe share ama obi anya bia hwe. Comment section so ye wo de a. E na wache wadwen ama na ye kama. Medin ni oba ye hwiama ye bo a. Nene mo kumase Kenya se abrem mene nana asantewa na ebedi enkomo ene me nana akwaba yemfa nkomo nyina enhye so na mesre ansa me nana akwaba no homa me issue this disclaimer mesre pa eye den na scammers ne fraudsters de omo kan ye ho yentimi nyimfirim o be kan wi ase ne ho ene omo na ebobra ne ko o scam pass nim so scam onu ko nim do ye no kokom mesre na number ya odi di djuma no ho ye de good screen ase a meso eya make sure say wo fra obehu so na nankasa na reden one na eka no one na ekasa ye nya ne nte ye se nkrofo bi ayo mo ho mamofo hihye akire onu obi ye interview na ne number da screen ase pe ni afa teacher ni na santoa no de na number no ebu nkrofo wa abontin asi say e nana nto bi to onom no hu na nanim a say e nana ni bu me mesrawo enye ono a yemfa hye yetim saa ana de nyuma hote odi no kore ompa sisie na ombu so njehwe ne mo odwuma ade bebre no no hwe so be ne krogen ama ho ate e de ama wo nana santo a e mo akwaba Dusu obu no bia boko ejama da romantic ho maka wasem na ma ai maka wasem tene scammers na asa ye wade no komo na unja o ma unja na so mu good di ni wo film just yes so mu good di ni wo film na hu hia se ye ka kire o mo mane o bote se o so mu jai se wo ye bia jai wate ne mo emfata kwara menyesa yenyesa wasasi so nana mama akwa ba ye ni nkomo Lumba'S nsem ya wa o kan yo se tuntwai so di akire eguso di akire na nano a eye nkran penyifo hulomo mesemo abusuan panyin den abusuan panyin na ye fe na opanyin kofi usu omsemo no se wo mra da di kan wan ko de to so mienu wan ko no yene nti ye se eye Lumba nua ba maame bempoma abedu Ghana obedu ye no wa kompanyifo ho wo nkran hulomo no makotena se edi nkomo misa ne nante se ne so nso nyina ne se o de bepi so se sa no nso ate se yesie ni nua no wo fie ho no chemu che o se ni nua ne fi so toye no obusa panyin ne wo na ka ho omo ye omo ntotoye omo mo na fo nanimpo anhu ni nua ne body ye ne ne wo chena kwana bra sa ai ta ne dada no wan hu bibia o te no mframamu se yesie ni nua no nto no so epe bebi esi ni nua na wo hu se amamre wo ho na o se ye me enya kwan enya ni nua ne body ne kosi ne bebi papa ema ni nua na akoma ba fom no sa na ope no aha nti de wa ba na wulo so eje moje ne fel so e ka chense na kopo so mo te o mo twen ana so mo pe ne se nipa o kan ne mframam ana se de no ye busa panyi kane komo twen se nka e bia ne o mo tena se nka oba be ka se you asam ne te ne mframam ne no kore nti amamre wo ho a wo se ye nie enso be sinne o mai nto mo de o mo ba enso mo so mo nim de a ene wo so mo peda no mo nyina atena se no ne busu mo ne busu ana edi nkomo pa no o mo hu ne o mo de fa so a ebe ye fi se body ni de kian ne ken e wo se ya mpa se o fi ho a o se etu firi ho no nana ne akosi ni o so mo sen se de busu apanyini o anya de sebe oye abusu apanyini ene de abusuan na akwa na abusuan de wasi ano okay na se abasa bibi ankoyi ne bibi achi akora no a
Obrempon ohene mpo afre wa ko na ko tie na numu asem na ko tie nkwase asem a wo ka achebo na so wa no yie bia odi achire nso so wanya ne saa ti wa mu ade ti ne nua na oba ye no oya ade pa oya ade na shase na esenka vimwa anka esenka o se bi na esenka oye akotua from pama asem bempoma otimi ye se bi anka mi se bi bechia tebusu apanyen de bu no mu ade ena obia owa ni bi omu ade so ti ase to nua na kwa yesere ohene ne se omone ne kasa woye de hye no nko ade woye de hye no se na na me ka ne se woye de bi ye de hye no owu ni ekosie ne ba bia de hye na manfo so de hye de oda fie ye de koto bem na nanam de sebo ahia no na esi woye de hye o se lumba na no ase ko tro wo hene dansini wen adansini wo hene to nua ba no afere wa ya ade pa afi no ye lumba ko maso ade ama no okay mate nsam so beba so nsam beba nsam de se ntwai na on professor bisa se na ye kwana body ni anyanye no kure se e wo ho na eni ho no mo so se no ase ne ya fra busu apanyin se enya fa na wo no se busuani na wono wo chekere o ma no ade ye koye no sebe anu bibi ni mu a senka komba kasa omo ye bibi ti a wo mo so na afa na aduro ni niam de ye no ate je fe na ho popo ye ba afa na ho popo a lumba so sama afa no so akofе na ho yade a asa ekwa afe fe no akofe na ho yade a wo so pa che so ti ase nti phone no ne phone bibusa da lumba kura ne phone wo hene Lumba phone. Hey, nana. Hey, nana we be say me question no. Lumba phone de. Me say ni fie ho no ma na be wo. Tie de be wo ni fie wo be o to ye. Lumba phone de say a ne nua mo ne ne yere no ne de wote ne nche na afa ne phone. Ade na phone de so obi ye de hye ana obi awu to obi so a na japa de say abusua behwe. Na abusua che. Se ko to okura abusua ne di anim. Na say enu bra e che japade. Sanya enu a ne phone de. Ni ko asa oba wa no fa ne phone. Enu ka say oba wa no. Oba wote ne ho. Fisa phone de mesere ne nua ba no abusua ne say. Omogwaje. Wo monko pe phone na kira kwa he bia me gidi say bia bibia anko ye bibi techima wo ho. E wo so. Okay. The information do phone so. Yes, wo mo so madwene nko so a. Yes, akwa na abusua say. Phone de o mo make sure say o mo beje phone no. Ene be phone ayira so. Ayira ho abede na ayira. Se phone ti me yira. Ti me nyira. Pressure basa na se hu sa no. No ko hen no akoyira. O twen wodi na hene. Sa. Lumba mo mpia bontene eda na phone ayira. Tese atwa akwa na busua adwura mba so se phone no eso omogie a ombehu ne ma wo so. Enema bi anko yie. Mbehu omusanya ka phone nko ade a nyama bi ho bi ombehu no phone so be ye bibi kura record be ba so. Okay, let's say wunya say phone no sabe ka atiase ene me sure say ma me be mpoma hwe ya onanije Nyansapo ho yi ohwe dwumade ni na de wakan obetie na so pom na akohwe ni nyabe be ma ne phone kira kwan wa on phone na afi so o momfa no kule abusu apanyen de ehwe na obi aka bibia ohene bia ode dwato baba bia ehwe no mansom ohene ode dwato baba bia de dwato bra abusu na kura se abusu apanyen no pa acha wo mo obi anso no ye mamofo asi ya tuni nko bi ba pa cho se yen sanfa ni susu bio da do bia be kan mo muntie okay anya sa wo mo nsa manfo no akwa na nsa manfo o be fra busua no o to mo so wure anada wati hu so ko pa cho ana me hu so pa cho so pe yin to ba di se do kan ye de na nim se nya de so pa cho o be pa cho se wo twa ma pa ko so hina afri ayare saba okay. It's gonna be doing and come back and say, okay.
efie mpanimfo na ma hene ye hene efie mpanimfo na ma hema ye hema efie mpanimfo na ma busuapanyin ya busuapanyin ne ba ko so hini ni honom no yetu ne dia eno ne yeye sa ne ye oyin na ahye wo mo ne nsa ne man ko muntimi ntu ni sa ne nsa wo mu bi ne nsa wo mu so na ye hene wo no busuapanyin wo amfa bu am wo hene no ahyase no wo ye ne ho se wo ye ahantan na ni brade ye ya fa sa antre wiase okay nana on say March ya mu na omode celebration of life na say 27th and 28th March ya nesa kai next week ya yesim ya feda ene memenenda naka 26 npo aye Faustina bai o kofi so ayi nke to so sa ene didi so na bi mo ka say celebration of life no mo hu say as apoma premo kakra omontwe date nko akiri kakra na omunya time emma wulo momunya adwuma nintu body ni wie na se wo ampa na wo se yetu a omuntu wie nya baby papa ankora wie yenya baby papa ankora wie na fa japade esem no yaka ni nyina wie dem so afi de asem bie ni horo ni aye celebration of life no yenya ne sa yeni kan celebrate bra ye sanjina ko no yenya ne sa ko efunu de omonhwe no mo ne wo hene nkambom na ba bia de ko to ye no omompa akira kwai na ye tu fa no ko ben no mu wi omo ye na yie na yi omo ye nya na yie no fi se Lumba beso wo man kasante wa de papa Lumba obeso wo man pa na se wo wuni akoye ne nkora yie je fene ko mo ye no ba wi ase omo bobra kora se ye na yie ye na brempon yie e se wo no abobobra tinka munye ye ni nyina afoforo kese ye ne de omunye do bese kwan bi oboa fi se nya na yie no anya Lumba wade say anyuntofo mu wu ye sabe obia ye kura ba che Lumba ye nkora te ye ne de obia ka so man nya omo ye mamofo na Lumba ye ba yo na park na so ya be ne de nkora yie sa Davi park na so ye mo na wo video ni ne fa ho bai sa e wo ye ne wo ye bi wo kura wusi ase a wasan chew ane fe na yi papa na nya yi a obi konom nsa aburo no gina tentene ane fe na yi ni sa na aburo man fo ndo kura no sabe do mo bra kura no sa ni ba yi na ayi o de say ya bobo ayi de ko to ade da no no do mo bra kura be ne sa ade e de da no wo yi eye fi nyenye fe enti na me ka se Lumba maami asefo no abusu apanyin ta wo mo ankasa ala nya Lumba nko no mo ni anafom ifrom maami so ni na abusu apanyin no ta mo dada na wo so aka ato so obi mu ka say de sing na fita hyase besi awie ye nyina ye de ni de nya wie de ba fita hyase besi bebie ya duru sesi ya no ni nyina a kire say na opanyin Kofi Usu etan Lumba se unse Lumba maami asefo no enhira wo ho sika wo ho animonyam wo ho ba ono abusu apanyin asefo no sika ni ho animonya ni ho abusu apanyin so was this sika de sika be no wo papa yo de na no na kwa me kama Ghana 40 asese obi kopa akonwa di no ayi ni tire ho amfa ma no de wayi ni tire ho kwale mfa ma no oye mamofo sa di paso ba obobokuro ne bia na tiri ni mfu a de tiri ni mfu nipa o de mo nsa de wese obi okopa akonwa di bia oyi ni tire ho kwale no mfa ma de nwi wo so na mfa ma no fi so ne na adwere wo ni tiri de afi na obet national ni ti ho ene enfa ma no mfa na busuani na mu mpre ohene bi kura se de ma no mo mpre ada mo ti nkwa bo ma ya mo nwini nipa ho an adintina ka menti ase adintina ka ne sa obi wo ha bia ni tiri fu mfu ba to ni papa sa pa no wie se na pampem se na ni tiri ho adwen papa beba na beba ni tiri
Na sakoda so your life o. Go yi your life o asa na metro say nipa no sa akonwa bi ato bi ti akonwa so no wawu. Na say nipa no bedi akonwa yemfa ma no awia ne hye ntire ho no. Oni adwiri bia say obabo abusua no. Ayo. Mate de na ken ya say. Be sure say comment section wo no. So tia o de na ken. O de ya adwen a obeka no ho. Say all the okay, o de nya adwen a obeka no ho no in a nice way. Na che wa adwen ama na ye kam. Ti kwabo. Sa wi a shin wo mate. Mate. Nana, te si aye kasa mprimpri ye ya. Ye kasa. Lumba nsunsum enam. Se Lumba'S sunsun so na abo abusua no. Ota abusua na chi o. Ata abusua na chi. Ata abusua na chi. Ana ma dura abusua panyin ko kyekire wo mo. Ene Lumba'S yele mo am ko kyekire abusua na no. Na say ye omo antena sesa akwa. Ye wode na ma Bossom so nam kremofo asofofo so. Eye keke na ye Na me ka kyere wo. Ye ne nam ye. Judge na wodi asem ni na omo koyo omo ho ade. Anya sanko mutimi nya ye ni da. Sa. Me na me ka kyere wo. Ye na nya kwasa. Anya kwasa. Ti Lumba'S sunsum onkodai. Na so nkoi. Ade wo kwa ana nananam obusa wonsem. Wonya nko nananam ho yemfa wonto ben mo ye de hye. Ne banum na o ma ye no anti no na ye no. Anu nti de hye ko ne da na bontene. Ka yei anko mu yei. Ka esen ka Lumba'S ko de ne fie. Ye wie ne baba ye wo park so ya ye. Ebi so ye de hye na bontene. Okay. Anu nti na tete ye peto. Usi da bia na ye na mo ye peto a. Obi wadu to wo. Ndi sese ma de hye. Fi so wo ko no. Wode nsam ko. Kobusa no kwa so. Ye busa na no asem. Ade na esi abusua na koye. Owu asim, yare asim. Ade na wo be wo ho de na ekoso. Wono so ba e no anya kata so papa na. Na oba mane. Ana krata ne kura o mutwe ba se Lumba'S se wowu am yensie no. Ebem yensie ne dihye o yensie ne fie no. Omfa krata na me kire Ghana fo. Sa we shina ye so. Krata no mo se Lumba'S ye to wo no. Omfa krata ne mra bontene ye hu se Lumba'S wu ye no twere. So onua ba onim Lumba'S nsa no. E de be hu Lumba'S signature. Na lawyer for be boa yen. Wodobro ayi wode sai ma me akosua se wa akosua Bempoma. De be ni na yere no akosua se wa. Akosua se wa ma yekoye DNA. Ghana man na mo anu nuam ni yekoye DNA. Wodobro ni ma yekoye DNA. Wa anya wo ma no ajapade no nka hu bi. Na mo ye ne ma no ya chama. Yan kasa ba akofo ma ne yekoye. Eyo mienu ni na Lumba'S mani na yekoye obi DNA. Nene obi awo ene wiase oba wo no oba ate no oba wo ne first born kokoye DNA. Na no nya oba sa akra na so dene wo tia no kra ntia. Say wo say mu nyina mo ka bi na aban ye DNA ne compulsory say oba bia wo hospital a wo ye na nanka ya ma wo. Mema bebre wo ha na hospital bills na ho. Mema bebre wo ha ma wo ni na nya mema ne ma. To ma pakura tia wo mo kra ntia. So den. Ya so den. Etesi ano se japade aba se Lumba'S wu ajapade aba se se ye chadia abusua no ensra ban no odobro ni ma me so akosua se wa ma so munyo mu na DNA ye wi a do afa ne phone no omo mpa akire phone ne ne ma wo so pa enima bi wo ankoye wo phone so enima be wo so no mo no so ho ba ebi Lumba'S so wono so onfesi kan ko bank Lumba'S be wo bank account Debi I don't onfesi kan ko bank Lumba'S onfesi kan ko bank no de green sikeni na wo dem na de ofa ye no de ofa phone no ene de wona na tie mu musa ne sikeni na wo no ho just ka say ne wo vie ne sika wo wuja wo hene ebe mu de twetwa hospital bill so mo your autopsy eni nyamanya bi mu de twetwa hospital bill o ni sika obi ne ko twetwa na ya ma ne sika ba no ha abusia comment section ho ye odi am say enkom aye die no comment section ho ye odi a wo so utimi che wadwen ma ne ye kama ti che wadwen ho no everything is acceptable I'm so ma honte be polite that is all we need sabe be pen ye penam nana e say think baby ade ye duri e say that Lumba'S nye nessa
yesi no December mu ho no mo by now they think our body na pro akanka say inja mane mo hwe me say obiti we 20 years yes you know say na na mo ye ban no mo ye mane koye for free tufu ni na sa de nkase ni na yetutu ye de akosi ti afa ho say body na pro ye nkotu ene de esi etu ona oda ho nye yi ene koye samantoa ebetima hye busua na se okay so wo busua panya ye mamofo yi wo bewu am yakosie wo bem na ade no bi de owu de o se ense de fie sa krata no ofa ma kire busua no ne Ghana man ehun se Lumba'S no ni wo so owu a ense de fie okay otimi de be kire de na se ne hu so won ti afa me kire de a na se asemara nkwotwem ana ye mpensa manto bi a se de dan de tena se o cheche samanto mo no ye mpensa manto bi ara e be se mpanyifo behwe na o ma ye bibia kama na samanto bi amba impe wuo bi abiu atie e samanto de bebo still na beba wo na ntwa yo o de o nipa bia Lumba e wo mu se Lumba no sabe no o yale de na so nya ne kra wo no de wuye ne tam na anso tam nzo yin aya wa asem wo ha asem wo ho anam so Lumba de wuye so se nyina o bi nyina no kura na di se bu se no nyema yo so mo hwe ni nyina mu asa the celebration of life and say you can say ye nkwaje kakra because nyema wo ho no sa nyema we nyina ye nye Otumfuo no a wo mo pa akokọ ne nsa no kosua ani odwan akokọ ensa odwan kosua okay ayemfo no na amancha age o mo de no abusua no so bepa bi na mo wie a mo de akoma nkunwa a wo mo fie safe na mo de hye wawu a ye be se nkunwa no obi wu anana bibia obi wu en se nkunwa o enka na tete ohene wu anade hye bi wu a ye se nkunwa no so ko se nkunwa ano ye fe na Adamu asi so ko se nkunwa okay atiase se fi ti fi abade a na se de hye wu a ewi atwa dwan ho nte na adwura ye ho ano ne fe na Adamu asi esa mamrewe nyina wo ho so mo ye to mu nsanse Lumba ana mutwa wo dwan no ansa motufunu no a musi Lumba ye de enim bio ye de pere se ye beda ha nti se na ye sie wa ha de pa obesie wo no wona onu omu nkodi na ye de enka ho ye de pere se enka wu ye no eben mu na ye se do koto ti dipa asemati se wo se wu ye no wu a yemfa ntu fie na ye sie wa ha de a ene wo bibia nipa no mo mbesie wo no to mo so wure es we ja ne sa ati ase na es we ja na Lumba'S man no akoto aso aye de obeye bia na se obutu a enye ho no oda bem ana mo se Lumba ebe wo kan yo anka mo bia nti ne wish no efie ho asema ye ken ena Lumba ni ho no mo a ana ye ka ye sie na wie na ye che wie hwan ne wo so tene fie se ne enye ho na akun no dia betima tene fie okay when ya na sheda fa wonni mutirim ayase dia wonni mutirim anti amogu se menye obi bia meni wo hu bi na se abusua mpo ne besie ne wo ho a se wo da ho a menye wo hwe ne wakume enti min suro be se wonni Lumba fu no hu bi dia ene untimi ntena wona akun no dia untimi ntena ba onya ne hwe betima tena atiase tia na nya hye nchene wo se abusua fo nkwa ne tena ho ana bia ye yere nkwa ba obi atimi tena ho wo ba so de enka mihu asante amane enka ba masi fie na so no ba si a na se ne yire ye mienu kura ka panyin ne tena ho no wasikuma osibia makuma no so se horom ye kuma ne dia o kunkwan bia so timi tena ho se panyin dia o ko bia o tena ho okay nti ye besra hwefo se ye sra wo mo tobe ni atamni die dia akoso ye se wa da ye ntwa so se kwara ya pa hu kwara ne sa ka so okunu obi ma ne ni nkɔ ne de okunu di bidi wa enye ode ti ye sra se adwuma bia de ba na asanto awa na betinya ye nana mami mi sa wasem kakra me ne mi bisa mpanyin sem kakra wada wo ma asemi ya kye ma adwen so na menya be ma no anu me ne nana Jan fitina ase di nkomo bisa no e mo o kire me ni me ma adwen wo ho
wada why oba yi die so kire me na me hu se na mesia ya ade na fa wada ma adentina so oba efa ni kunachi a me chances adentina be ma fa ni kunachi a boni bi anto oba no be ma fa ni kunachi o fa ni yire chi a sorry be ma ko fa ni yire chi a boni bia ento oba no nenso oba ko fa ni kunachi se kim ese be no me aba be awale ne so no me aba be ma ne so na dwuma be se ni niam adentina te sa ya na de bi musisi ye sa be ma timi wale 30 wokọ Bossom so kura kodi aduru a be ma timi kin so mo wale sei amura dwosia o wari bebre ne mpranfo de bebre kura chan yire to oba de wunni ntine so oba kura homa be ma oba kura homa be ma enu ntina be ma na be sere wo fie eye amane ne amane ama obusunya no enti wo timi mfiri ukun nachi oba ya mamere nko ade wo timi obetow nti until say boba so betima ko yebe ma ho an mane ne de o ntimi nye za dabi atiase I say be ma timi wale 30 asem da oba wo timi adwaman enti na oba ana ma so efie wo ho e kire say umubu munsa Bossom bia pache so atiase eye fi be ma bia won hunsuo odoman kuma bo ade be ma bia won hunsuo enti se oba ukọ be ma wo fa na ku be fa wa na brabo na si ti mema bebre omodwuma no mo wale ma omodwuma na anye no afiri ma ye bo adwaman enti na me ka se be ma be wale no yiri nkodi aduro Bossom ho no ntimi amfo wachi efisofo wachi asuma na bebo no me kwa me ka se be ma so nye bio na so ntimi titru ni brochifo e wo kura no ye se edi ye wa chire no omunyai ekum be ma sunsumo be ma ba ofisa wo mpa be ma no aja na manenko ntempa na modwaman fam fi nka be ma no Imande ya no mafom ho de ya modern mo modern ya sira se obi a wa be opese odo yiri beje bia fa beje na asanto a nti okofa ade beche na ne be ma akam oyo oba so a ade beche na ba akam na sa video no me hu bi na sa minim se bi omo ye di agro de be no kure sa ai e do oba na ye ni kunu se ni kunu ne fa oba foforo bi a enkam ade de wa oba na ye ni kunu ade de want me nya ne sa ekamu ma nipa se wo kura ukodi adura ye busa se be ma do timbo adwaman wo ba wo timbo adwaman fu kunachi ede ma me do ye ni onuku no de ye no ode ye ni kunu nikuru ko fa ne mpana bete omo wade mpa so no de ne beto ye yes for say adwuma bia de bra na asanto a etimi ye process etimi ye be ma wetimi acha we de me catch na wasa ne prostate cancer prostate cancer mintiminka ayo ponze prostate cancer asha na ka be ma ye de ahoma so be ma so na ya no kan be me de ahoma so ya ahoma de ahoma tumu de oye enye yi okay and de ahoma tumu de a na wo hu se de wo ho ne ye nti antempa no okay esa hyase no okay matiase adwuma bia wo de ba na asanto aduabo obi oyale bia na ori bi yale ne de okwa ayale sa na ayale sa de obekọ no o de okọ ba ko mienu miensa nye ya hwehwe akire ni pati mbodua wachi ena mfa ni tanbia no da no kire me no etim mbodua wachi na edi unya adwuma bia ukoda na dwo no obi na oda na dwo a sunsum no obi no edi wa to America wo be se wadwuma wo je wani munyam wo suda ye na se toilet woni nam toilet wo ne toilet so ana to na o pra toilet ya wani munyam na pepa atiase na no suda na udwale nsuo mu zo e udwale nsuo eduabo wo suda na udwale nsuo mu eduabo yes enye swimming pool bi na wo twa sio na se asio da wo na wutwa na wuntimi ntwa a eduabo e kira wo se kona kodane atiase pache so atiase tedwuma bia etimi ye ana akura ye wonu ana ne so hyehye turufo ana ne na no wonye cheba tentampa wo bana na santo wa ye beto no ko ha so ama cheba watimi anya be 140 mu
onye chiba akra o ma me awo no Otumfuo wontie okobo atawu no okobo atawu no ne nam onye chiba no pekwa awu kra ni so she basa Matiasi eno bi wo so a abayifo aboni nsam tokuru sikantana nsam sunsuma wade no etimi sa wade etimi sa ewusi kasem etimi sa wadwuma sem etimi to yade ma se be sunsuma mo no beda o mo hunso no mo de ma no efete be masisim etimi ja osisi ade etimi ja osisi ade no sa obu atopa anya yie ai eno na wa hwe ya na ma be ma no ekofo na adwodwo no ubara na santo wa sunsum le wetima to pa na ni so de lalai Matiasi adwuma bia ana santo aye Kenya se abrim mpacha Kumase Kenya se abrim unya sipe udu kromu a okoso pe bola ho Kumase bola ho ana Dr. Mensa Kenya se abrim kwa Kenya se ya na ewo mienu ye wo kwa abere ene ye wo hafo okay aha ne ye kwa abere Kenya se abrim Ezonya zu kejetia na aka so pe bola ho a uduru ho no ma ye fa ho kaka ho na se ba straight enna na so ye be sra hwefo se wobi kura ya wobi ekowale ya ogobu samansa obabi wona obontre esham obakwa wana ko fie no enne na edi ayo na nsin ade bi so chende wo ho es aware for mamunya ware ya dondo fefe enche na se ba kwa me huye omware 3 months pepe oba na wu ai bi ho no ma omware mo so mo honeymoon no mo ko ya mo ba no omienu nya be nya accident omienu nyina wu obi wo ha be ma no o promise oba bi so be wa no oba bi aboa no se bia oba se me pe ma boa na to ne so uwie o so ko walo ba wo fro bekun se wo bu ni kwase a obi wo so ade che bebrebe a we de na mo gie no Profo eba sia obi abaya yefo no aduane enyi ade che bia wa yefo na se o ye fa no aduane an na se na ebo ka no wa no aduane a wo yo le nya guy ya no aduane na wukodi bia na ekum omo no ya pause aduane no omo no aduane de aduro ma wo omo ni ya se da de agu ba bi omo bedi no eti ma ya se awalefo mienu eti ma mo se mudi a Yedi begum yedi agum. Okwana akodi munya. Eni bebre a obi wa osa yesini made no. Ode nsa fa ne yefro so oje ne ma. Ode hanki nem nanim. Etuska tata wo ma so sei. Oba bi wo so oba ma bi okoje ba ma bisika. So oba wa no ode na sim. Oba wa foforo. On fan che. Ade fie bi wo so ye nwale wo ho. Efie abayifo no mo mpa wale ho. To ye wa adwe so ko wale pe beku. Bidunya. Atiase. To won bebrebe aba ne de ubeye wedding a edi kwa se oya aduan ubeye wedding a enton bibie wa se ubeye wedding nyi obi esika ese woni ebe wedding aboka ansofu ni shira so mamu na munkom baby eba se ni pagu na ese ye invite odi paro do bia abusuan kakra bi na ewi na obi asore ko eni obi ani asem na fofo no obi ama wedding na ase yensen yen che invitation card abusuan for ena na santo a eni di nkomo Kumase Kenya se abrem ena na ewo wotu yemfo bebe yemfa na mwa yen na nye kama bisha open na numbers bia egu screen so ana se ofre Nyansapo production team no a onsa ebeka na asanto a na no edi nkomo medini oba yesama yebo a mesho so be subscribe to channel no be like obe share amo bibia nye bia comment section so se ne de bia meka no odia na wachewa dwen ama no aye kama yemfonsi a ese na yebe sen de ehia bio makro ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pe enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bio tonte ye no sa na ye fa Nyansapo Abone ntakra na mane Kesse na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Wada woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se fa ne ho
honhia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame Sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya